Ensenfufro emuno ekobese emre kakrani na adehia ewo na nasua no womo etwadadwo wo suwonse nyina ne sesebi ba bi obekwa akoye omhu yie eye janai bia ebi ni ho nanso ne deyi womate asendene ni nyina ne semra hye bedwani owo Brekum West eyade se wakobie bia ya adehia wo ho ne betimi akoye omhu yie. Empotemu anase mantam a ejanai bia eni ho no ehotena no enye enika. Nesa sunti ena mrashebedweni a ojine muema adehia wo Brekum West a ewo bono mantam no emu. Onimnyamfo Dixon Tredua esi ejanai bia edi ama adehia won ewo nanasua no. Wachimu sebeye mfie bebreni ena bia ya adehia beye won hu yie ayeden edi ama won. Nesa sunti ena watu anamon ya adehia won ewo nanasua no won enya bia ya wobetumi akwakoye won hu yie wabra won konya yade anase mfa ha ofoforo bia fambre won. Onimnyamfo Dixon Tredua enkasa yemu no enode kan ho se empotema hodo makomako aduno a ewo Brekum West abato mpesua so no wobo wo homoden se ne be ya wonyina ebetumi nya bia ya wobetumi akwakoye won hu yie na enkofa ohaw anase nsunsunso bone bia emfa embre won. Sisi amekasa adwumadi ekoso wo me nyina wokwa amankoko as unit classroom blog koso okwa bia 3 unity koso okwa fetenta kg koso okwa adoma chip compound koso okwa pruso chip compound ekoso nso ni nyina yankoye dede se ye sort cotton ye mpaye ne se ye work planner ye de egu akwan mu yankopon be ma na bam mesanya kasa electricity extension ya sha se a contractor no ye de ama na wie make say ya be install new transformer ye free ha ye be kwa akwohwe new transformer no ye wo electricity poles 150 no so edi akire a ye de ba betoa extension adwuma no so sanso ena ohene a wo nanasua no nana oseya mankwa enso ekasa ye de tudwa se won ebehwe so yie pa se ne be ya ohene a wo nanasua no nana oseya mankwa edase se ebinsan so mbre biom na ne wode ama wen wo behwe so yie wo wa yensanka obehwe se niema yensanka no ode be maye eye kasa bia mu eduru efise ya swachari abre enya solution bia se niema ne se be ne shia no assembly no na ehwe mo no member bako assembly be mfa we ko ne shia na aja no ye panyini ba de ma atwem ntim ko aso ko ahwe ne nkratam se ni wosa niema na se kabere be ne shia bia ba mfa ba nkura ba mfie mo twiri ba mfa hwe ama tim sraw wona wa bare ana ho penfo sraw wadmanfo mo nka se me sra ade dodo ma me sra na nkuro no ya tena se abre suma wu afa kuro no tie wura da babo ya mo so mo fa ahoden ta MPH na this so nya ahoden fa ye adwuma no emfa nhye awurade ani munyam